Yo, the one I pay so modi for my some for do one him say me sunsumaja and I pay so me Yankopon enchi akese e na me de bere wana pai and I pay so I da foforo e free Friday be sin na won tem nkae and I pay me de osu enchi akese de mawo and I pay ni American say me pese me ba wa fiefie mu nyina na me ne wo che onyame asem kakra na ufa ababi wom na na pe na me hu se ampa ohia onyankopon anim adom na na pe wo a wo kɔ adwuma wo a wo kɔ bisa wo a wo kɔ hwɛ ohia onyankopon anim adom se adom ni ni hɔ a bibi ani hɔ a baye be yi me nua ba ma me papa me ma me sabre ya so na tie mi yi abraba na wo bɔ no ohia onyame anim dan adom arapeni aka won se ofi se onyame nnimo no onyame nso so hwehwe wo ye tie onyame nnimo no onyame ahwehwe wo na ka wo abama ho kwan na onyame ya ba abrabom no no watu abasa ede akọ arape obabu Mary enyim Yesu a yenyina enim se yaje nkwa no so ho na wonyem a be ma ne na nani nuyama Elizabeth nso anyemu a won de be ma ne daaye na furu kwa ka Mary die na akwada na keka no ho wosi Mary wanyo nyame ni matom sister abraba wo bonyina why frustrated nyina wo nyankopon ni matom so wo beto wa wo betwen adwen se wanyo nyame ni madoma untimi nkoso arapeni ehia ne se wonya yankopon ani madoma na wo tena se hu se abrabo na wo bo no hia papa bi efre ni Jesus fasase me ye ho aduru enam se wakwati ne wayi na to atwere nti wonsa abrabo na ye den ama ti ase se abrabo no etise ntwedie ukoba akoso a eyonyame na de wakọ ukomienu a onyame na de wakọ okomiensa onyame na de wakọ ne ahia na ese Kristofo ese Yesu nyame ye ositie ene ahobrase ye wonya ositie ene ahobrase ye awurade bem wonya nanim atom na wabanya nipa nim nso atom ense wada agire nkochi akonfo ne adinsifo ho because bu ni hwe de ba konfo no to bibia nkode bo ano anu hu wo hia nyame anim atom wanante abre wachinchi wiase afa na nyina abosuma wasase so unimom nyina adi kwakufiri anyanta fere mo ahwa fere akoneti mo ahwa adi sankrofo ni nyina unimom wonsa abrabon da so agina number 1 unko wani akamen ko ankamen paya mi yima wana paise ne yawo ko hwe ne yawo de unsa besum ne yawo ko bisa awurade mo wakwanya na nya nanum atom na awurade mpicha awurade ma anapai min sama mede mawi abraba na wutim na nye na wie ya no papa me maame why you be papa wie o de boni na atua woka da bi o onyame ma wo kwanya se je papa ebre na si ha hu bi eni nti wo wira ho se wonya papa biem da bi koso aye papa no nyankopon e won ne pade ma maame watu anamon ama wanya sika pen benani nyina ahwere wo enye konfo na eze woko papa enye konfo na eze woko na mo obi atwesa wo hwe na wonya nanim adom no ene Kristo arape wo koton ade enra ko yanto enenso ko ubisa senti da ben na ne be yi hwe ja adwuma no manyankopon wate osemo amaso ande so abre na mo ko mu mumfamara memso Matthew 7 so bom na ebebiewu bisa na edeba ma hwehwe na obehu arape me ne humienu ma adna ma yehwe awurade nyenye nanim atom na awurade favor emmeto yeso na mo sinse obefoka akwa hwe konfo ana wahwe dinsini ana wahwe abosomfo na kakra na wo no okwa na yaje hwawre hosam se ukita nionyam na hunhu okwa na konfo na kache se wo horo nsa ne wona ase wo ekwan na no saade ayewa na esi ho no wani onyam na yaje atum nti uba ade ne mo be west
me nua ba ma wo no nsa de nsa no ma ye wa brabo hwade me de asem ma wo se enya wo hyebere no onyame hia wo emo ordinani wonya nanim adom ka kire wo kra se wo no nsa bi na ka kire awurade Kristo se Jesus Christ se enya wo tena bia no na wo hia nanim adom one ne bo afo so obo wa brabo mo babo wa so ma ne kwan no ba obey ntam girani anape se nipa be ntam girani wo abrabo mo be di hwamo sister anka wo nye obi papa mani ni hwamo enka sentia wo da etie onipa bia nso obi ya papa otimi bia anaka se me da ase men so ntia sa nipa o papa ya wo ye no ewi akire no won se ye de bone atua aka na emoma Kristo emmeye ntam girani ye awurade papa wo ye ne papa edu ba bia ho ache wa wotimi koshen no obey boafo wo abrabo anapei abrabom nyansa na bede ma wo abrabom futu so fa ya hwade ti asie sa abrabo na wo bɔ no enya wi ya no awie ni sabama Kristo abam awade na wo ti asie wo ha no hwade mame ka sem kyerɛw oba na wo kohia na wo se wɔyɛ wo dɔfo prekopɛ wɔyɛ wade nyina prekopɛ no Bible say ni wonye oyere nya adepa. Ni onye oyere no wanya adepa otie ho. Ana wo hie oba ka say wo ye wiase nyina wo bukotodwe kura epe no. Ana wo ko hu papa ne o maame. Sika o mo de hwe ni nyina wantimi anye wo hu. Ya ji sika kakra bi peanut, chicken change ana ya ji ye. Na emu obedu wo fie ho no. Wo de nada ne ponchen ba. Hwade de bia ntokwa wo hia onyankopon anim adom. We need to seek the favor of God. Wo hia so mane ba wari ne ma ba jonto nyina be free ho na so dwaba di oba ni oba so di be ma ni na wudi ni a onyame nhira ba ye wode ya na wa ye kase me a wo hwe bi di the prophet Eric Akosientwi me da so for ye God's Revelation Ministry me wa Blekuma Agape William Street me telephone number ma me fama wo hia me ne ye di nkoma anye we nku na me ka na emu adumo nyame de acha benga se me kire sunsun nsa fremo telephone number we so 0543 41 91 60 some from on next line so 0553 40 1462 me ha me kan se sharon onyame sunsun e me kata wo so ichie de pa bia wo hwe me na wo tie me na wo de onyame asem yi eye Udimuna Yadinkuni Asafuye Oa Meden the prophet Felix Mawuko Mekatha our attention TV I invite you at the bar God's Revelation Ministry worship Kathia to the time in God's presence Tuesday anopa 8 o'clock to 10 a.m. very powerful worship time with God I GD4 ne Christopher be fro nua wadofo nyina twehia our God's Revelation Ministry live worship time in God's presence anu odene ahona kuku anyumtofo akuku adam ene difo akuku adam be gina onyankopon asem ne onyankopon nyumto akase so atsane wosoro amane pamma empagya ne odom afre brade abasa afi so mafa ho dia ye dia ba bi wo bia make time with us. And then we will come together in the power of the Almighty God, and you shall be blessed in Jesus' mighty name. Amen.